There's a lot of noise at the back. But you are hanging in a infrastructure. It's a mretia kakra. A year that say a tune suffer more. Some rana yanka is shy a fat in an ahima a year. Mobile modern amaba. Na a year need and dear. A year too dreaded. A dreader. And now, infrastructure. A dreader no. I sorry for lodge for political parties and educational institutions, schools, NGOs, ọmọ a mowọ eku a enye abandia no. Ọmọ a telecommunications, someone ọmọ telephone, Vodafone, MTN, ọmọ and corporate institutions. Koko bi wɔ ha a ɔyɛ business bi wɔ ha ɔmo nyinaa no adwara ɔmo betumi aba ɛna amanfo nso general public adwara betumi ba na time deɛ ebefra aseɛ anɔpa na onum ekosi anwummerɛ bɛyɛ nonum ɛne fa na woba na sɛ wopɛ sɛ ɔkɔhwɛ yɛ nanan a anidie ne obuom yɛwɔ asante amammerɛ womfa asomadeɛ bi ankɔ hɔ woduru hɔ a na woyɛ ɔbaa na wabɔ duku a woduru hɔ a na watu hwɛ na obiara nyɛ n'adwene sɛ okotwa mfoni wɔ hɔ meti mu bio hwɛ na obiara nyɛ n'adwene sɛ okotwa mfoni wɔ hɔ sɛ yɛkyew sɛ wotwa mfoni a ɛnɛ wo a wogyegyeregye saa ne ɛbɛto aso ɛbenada ɛbenada no ɔmo a ɛhwɛ yɛ mmara so judiciary ɛne alɔyafoɔ Ghana bar ɛbenada no nso security agencies ɔmo a ɛbɔ yɛn ho ban no ɛna Ghana Army ne Air Force, Ghana Police, Fire Service, prisons, customs, immigration, and state and public enterprises. Ɔmo nyinaa nso betumi aba branda no. Any financial institutions, yɛka financial institutions, some of that, bank for, any insurance companies, ɛna sɛ dem di kaka no. Amanfoɔ general public deɛ da biara no ɛkwanda hɔ sɛ mobɛtumi akɔhwɛ amu no na mmara no a meka ɛfa adwada ho no obiara wokɔ branda wokɔ ukuada wokɔ yawada saa ni die no ɛne mmara no yɛde ato so ɛno ɛna ɛsɛ odi so ukuada yɛ National House of Chiefs ɛne hemfo no a ɛfifiri mmeammea no sɛ yɛwɔ mama dunsia Regional House of Chiefs no ɔmo so ukuada ɔmo betumi aba ɛna ministers ɛna diplomatic corps ɛna parliamentarians MCs ne DCs ɛna general public deɛ amanfoɔ nyinaa na mesɛ ti mu bio adekorɔ no a yɛka ɛnma na yɛahyehyɛ sɛ oduru hɔ a nidie ne obuo wode bɛma yɛ nana no obiara nyɛ saa ma yɛn yɛwada ɛna etwa toɔ yɛwada deɛ ɔmo ɛba president na president ne ahokafoɔ ɛna former presidents ɔmo a ɔmo bɛdi president sɛ ɔmo kɔ former vice president diplomatic corps ɛna general public na abrempɔ ne amanhene no a wɔ asantema no deɛ ɛne naa no nyinaa ɛsɛ da biara ɔmo ba
Kotokɔhene tena ase a ɛsɛ ne na berempɔn ne amanhe nyinaa wɔ hɔ. Nti ɔmo deɛ ɛsɛ ɔmo ba dwoada, ɛbenada, ukuada, yawada. Na yɛsrɛ mo biribiara a yɛyɛ nkaeɛ no mama mfa ɛnyɛ adwuma wɔ ha. Anaa mmara no a ɛfiri dwoada ɛkɔsi yawada. Ne bi wɔ hɔ a na mode manhyia din ɛkeka nsɛm bi. Yɛsrɛ mo ma monyɛ saa adeɛ. Na mo nyinaa monim. Ani bere aba. Bi anim amammerɛ. Wonim amammerɛ a wo nsa amammerɛ. Ntenkuri na ahemfo no deɛ ɛsɛ obiara fra ɛyɛ ne yɛde yɛ yie no. Na monim ade no yɛsi firi dwoada kɔsi yawada. Monni so ma yɛn. Yawada na yɛkɔ kora yɛ nana no. Yɛdi ka yi mu asotire. Yɛde no bɛkɔ obi ani fa kɔ yɛde bɛkɔ Brɛman. Bantama afei kɔ Brɛman. Yɛsrɛ mo anwummere no. Ɛna yɛayɛ mmea a yɛbɛpak cars. Ɛno no yɛde bɛba yɛde ato dwa dada. Nti mo a monkɔhwɛ na bɛkɔ akyi kakra ɛsɛ yawada no. Ɛnyɛ shops nkwa na emie. Schools nyinaa yɛbɛtum. Banks yɛbɛtum. Offices nyinaa no yawada ɛsɛ yɛtum. Wonim amammerɛ a wo nsa amammerɛ. Sante ma ɛna yɛkɔpa no kora bɛyɛ yawada na yie ne yɛyɛ. Nti mmara no a yɛhyɛ wɔ hɔ no Kumasi nko asɛm na yɛka. Yɛakyɛ baabi a parking wɔ. Mmea bi wɔ hɔ a ɛhɔ na yɛsɛ yɛmfa yɛ kaa nsi. Yɛbɛnya nkurɔfoɔ wɔ hɔ a yɛmbɛkyerɛ faako a ɛsɛ ɔkɔ park kaa no. Na buses no sɛ ɛsoso. Nti ebi wɔ ha na ɛsi kwae. Nti mmea mmiɛnsa ɛna ɛsi buses no ɔmo nkɔ park. Osi nipa no si firi hɔ nom a na ɔmo a ɛbɛ ɛyi na ɛsi no ɔmo ba. Central Mosque ɛyi nkramofoɔ asɔre kɛseɛ wɔ ha. Asoase Methodist ɛna Asoase MA school. Na nipa no bi wɔ hɔ nom a ɔmo si baabi wɔ ha a yɛde shuttle buses ne adeɛ a ɛbɛfa ɔmo. Yɛsrɛ mo ɛnɛ nan yi deɛ Uma yɛnyɛ biribiara pɛpɛ kama. Adwabɔ no ase ayi no ase na ɛyɛ nankasa funeral grounds. Ɛtɔ bi a nipa no ba ɔmo ne nam basa. Faako a yɛayɛ days a mpanyinfoɔ no ɛtete no na monkɔbɔ kyenku wɔ hɔ. Wonni dwuma biara di wɔ mfimfini hɔ a ɛnkɔ hɔ. Kotokɔhene te ha a ɛsɛ sɛ ɔho n'anim. Enti no ade no so a yɛyɛ no ɛnyɛ ha nko a o amama nyinaa hwɛ yɛ. Enti ɛnya de a ɛfata ne de animuonyam bɛma yɛn. Yɛsɛ ɔkɔ ha ne yɛpia kɔ ha dabi. Yɛsɛ mɛ nkɔ ha ɛnkɔ ha. Woba no wapɛ baabi atena. Nkonnwa pii wɔ ha a wopɛ sɛ wotena ase a wobɛnya baabi atena wobɛhwɛ deɛ ɛkɔ so nyinaa. Wahu screen so sisi hɔ. Enti wuti baabi na nsa wohwɛ na wo a wohwɛ screen a wobɛhu deɛ ɛkɔ so nyinaa. Enti yɛsrɛ mo. Mofa nidie ne obuo. Yɛ nana ɛyɛ ne ɛyɛ no. Nti woba na yɛsɛ mɛ nkɔ ha ɛnkɔ hɔ. Yɛsɛ gyina ha. Ɛmfa ha ɛmfa hɔ. Yɛti a wɔ mu ano. Bia no
wɔdwuma ne sɛ mbɔboa yɛn deɛ akeka no press park no ayɛ no mamanfoɔ nte na obiara ɛreba ha onim deɛ ɛsɛ sɛ ɔyɛ animonyam ba a ɛka yɛ nyinaa yɛsrɛ mo yɛnyɛ na animonyam mmra yɛnyɛ adeɛ ɛho ɔte na biribiara nkɔ so kama yɛato yɛn nsa afrɛ obiara ɔpɛ sɛ ɔba nti woba a na wo nso nhyehyɛeɛ no a yɛahyɛ toɔ no nso wadi so ama yɛn. Medam ase.